Yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ akwaaba. Aha ɛyɛ Adumasa TV, YouTube Adumasa TV, Facebook Adumasa Online, TikTok Adumasa TV. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe dwumadie no na wahyɛ nso so de ama wo nua anya bi ahwɛ. Ɛnnɛ, me ne Tikya Kantanka yɛsa adi ahyia mu. Yɛba ne aba abɛsua adeɛ. Ɛɛ, ɛdeɛ koraa na ɛdi gya hyehyeɛ baeɛ. N'ano ɛyɛ fiade twa mu ɛɛ sɛbi fofi anto ata na wadware aba mu. Adum pii sɛ gya tɔ hɔ nom na manya Kantanka wɔ ha nom a ɔno nso so yɛne no ba bɛdi nkɔmmɔ afa deɛ nneɛma a ɛnam so ma egya ba na deɛ koraa na bɛtumi mpo de asi ano. Nti gye berɛ na subscribe dwumadie no ɛwɔ YouTube, Facebook ɛna TikTok. Aboafoɔ aso yɛasene yɛ Acoustic Couture, Top Solo Electricals, Oyirikai Herbal Bitters na Joyce Enterprise. Asafo YF Junction ɔtɔ car parts frɛ no ɛna sister Sandra nso so ɛwɔ Covet kote ɔtɔn ho nneɛma nti ebi a de number ne nyinaa bɛto dwa na wo nso so wafrɛ na nneɛma bi a wohia biara no wo ne sister Sandra adi nkɔmmɔ nti mompene teacher Kantanka ne ɛne ne ni nkɔmmɔ ɛmfa n'ano ɛyɛ adum pieces fire outbreak teacher akɔ aba. Megye so aburo. Mpakyɛ biribi abɔkɔ deɛ me nsɛm fata deɛ. Nso wo sɛ mebisa. Ɛɛ wadaroma ɛnɛ yɛn nkɔmmɔ twetweɛ ne yɛde ba abɛfa gya hyehyeɛ gya hyehyeɛ titiriw ɛyɛ n'ano gya hyehyeɛ koraa ɛtɔ ɛyɛ adum pz ɛɛ blue light ne deɛ keka ho nyinaa na obi bɛbisa sɛ tikya obi rehwɛ yɛn ɛdeɛn na ma beaeɛ bi sɛ gya ɛtumi tɔ. Yo, deɛ di kan no ɛɛ pz no deɛ. Egya no amɛn hɔ. Baabi a egya no hyeeɛ anaasɛ esiiɛ no, atoyerɛnkyɛm no atoyerɛnkyɛm no siiɛ no ɛyɛ railways. So adum ne stores ne mpata ne nkorɔneba kiosk ne nkorɔneba na yɛde ayɛ hɔ ma. Nti ɛhɔ no ɛna asɛm no siiɛ. Nti PZ hɔ deɛ ɛbɛn hɔ deɛ nso so mm. nyɛ hɔ. Ɛnyɛ hɔ ɛna asɛm si yɛ. Na yɛnhwɛ yi tikya beaeɛ bi sɛ yɛahyɛ nkurɔfoɔ di dwa wɔ hɔnom nkurɔfoɔ dwa tire ne deɛ ɛkeka ho nyinaa ɛsi dan na beaeɛ bi sɛ yɛahyɛ sɛ nka yɛwɔ dum gya dwumakuo ɛwɔ ɔman Ghana mu. Da bi sɛ ɛtɔ baabi a ɛyɛ wɔn asɛdeɛ sɛ wɔn ba bɛdum no. Wosusu sɛ ɛyɛ deɛn na ɛma wɔn abɛduru hɔ mprempren a berɛ ade no siiɛ, na ɛsi dɛn koraa na gya yi yɛntumi anum no a ɛtumi te gye nsam? Deɛ ɛdi kan no, sɛ biribi si a, ɛnyɛ fire service foɔ na ɛbɔ wɔn din kane. Ɛyɛ dɛn na asɛm siiɛ, wɔn deɛ biribi si a ne gya ba mu a ɛna wɔn ba. Ɛnyɛ no nko ne wɔn adwuma, na mmom gya no na yɛde sɛbe yɛde ato wɔn din. Nsuo yiri fa baabi anaasɛ biribi bɔne bi asi baabi a wɔn di ho dwuma. Na asɛm no esiiɛ no Ɛyɛɛ dɛn na esiiɛ? Ɛne sɛ ɛdan kɛseɛ bi yɛ a ɛkwan ne da baabiara ɛna yɛasi afoafoa so saa na yɛde atwa baabi kakrakaa yɛ a kane no na nka train na gyina hɔ yɛde atwa hɔ nyinaa ahyia ɛna mfimfini no koraa nso nna hɔ ɛno nso nkurɔfoɔ sisi mpata ne adan ne ayi ɛɛ kiosk kiosk ne korɔneba ɛwɔ hɔ nti saa ɛkwan a ɛfaa so sii saa ɛdan no no wotumi hu sɛ wɔn a wɔn nim ɛni nimdeɛ ɛwɔ dansie ho anaa mpatasie ho anaasɛ kiosk sie ho ɛna wɔn ade wɔn pɛ ɛna wɔn ayeyɛ no sɛdeɛ wɔn pɛ nti bea no nso a wɔn de ade no ɛfaeɛ nyinaa no bea a ɛso paa yɛ a sɛbe sɛ wose wo wo nante afiri tire akɔtire a ɛɛ emu wa emu wa paa wobɛbrɛ koraa. Mm. Enti, wotumi hu sɛ yɛamfa nimdefo amma ho sɛ wɔnyɛ drawings anaa architectural dwumadie biara wɔ ho. Wɔ hɔnom. Ɛna ne sie no nso so a, ɛno nso wɔn a ɛsɛ sɛ ɛhwɛ sɛ yɛbɛsi no kwampa so, wɔn nso anhwɛ. Hmm. Na biribi saa wɔ kurom ne yɛyɛ biribiara, biribiara a yɛyɛ no wɔ kurom biara no, ɛfa dan ne ɛho nneɛma nneɛma no deɛ, ɛyɛ a na yɛ city council anaa town council anaasɛ village council, kyerɛ sɛ ɛɛ wɔn a wɔhwɛ ɔman no ntotoeɛ so na ɛhwɛ ma saa nneɛma no yɛ. Nti wotumi hu sɛ deɛ ɛkɔɔ soɔ nyinaa no, Ɛrekame ayɛ sɛ wɔnom anhwɛ, wɔn ayi wɔn ani, ɛna obiara de ne pɛ ayɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ, ɛna akɔfa atoyerɛnkyɛm no aba. Sɛ wobɛhwɛ a, wobɛhu sɛ ɛyi electricity wires, ɛno sɛ yɛsɛ sɛ wɔnom a professionals anaa wɔn a wɔwɔ nimdeɛ ɛwɔ ho ɛna ɛsɛ sɛ wɔhyehyɛ saa nneɛma no. Nti wotumi hu sɛ obi wɔ nimdeɛ wɔ ho koraa, ne nimdeɛ no sua, sɛ akɔfa no, na yɛtwa sika kumaa bi ama no, na wayɛ no sɛdeɛ ɔno ara ɛpɛ. Ɛpɛ no. Nti nneɛma a yɛayɛ no hɔ nyinaa na yɛ nwononworan. Sɛ wobɛhwɛ a, Hello FM dan no a ɛsi hɔ no, ɛne baabi a gya no hyeeɛ no, Ɛbɛn. Ɛbɛn. Producer Wadaroma, ayɛ a na wode ato so ama me. Ɛnso no, wobɛhu sɛ saa Peace FM, Hello FM dan no, ɛdan no, ɛka no koraa ebi a ɛyi ntutuo bi na ɛka no. Ɛdan no ankasa nhye bi. Hello FM dan ahye. Ɛba ne sɛ saa dan no yɛsii no yie. Ɛna ɛne Nea esisii no basaa no nso, kwan kakra da ntam. Esiane sɛ kwan da ntam nti, ɛhye duru baabi a kwan no wɔ no, amfa ahoɔden bi antra so. Deɛ aka no deɛ, esiane sɛ bom wu yuu no nti no, ɛno ara ne sɛ ɛnam mu saa na ɛhye bom. Nti saa na ɛbaeɛ. Ne nyinaa ne sɛ yɛresi biribi saa no a, ɛsɛ sɛ wɔn a wɔyɛ nsuo ho adwuma wɔ hɔ kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ mode fa ha, mode fa ha. Wɔn a wɔyɛ kanea ho adwuma, electricity, ɛsɛ sɛ wɔn nso wɔ hɔ bi. Ɛbɛhwɛ sɛ ɛkwan a wɔfa so yɛɛ no no, moayɛ no ne kwan so ne kwan so ansa na ma nnipa akɔtena mu. Wotumi hu sɛ electricity foɔ yɛ wɔn adwuma. Wɔn yɛ wɔn adwuma koraa, wɔn kɔɛ no wɔn ansan wɔn ntaa mmɛhwɛ nti obi asan danedane no. Fire service foɔ yɛsi dan bi a ɛsɛ wɔn wɔ hɔ bi na wɔn de wɔn adwenkyerɛ ɛba ansa na yɛsi dan. Ɛnyɛ sɛ wosi dan a ɛno ara ne sɛ wosie watete nɛteɛ. na wode asi dan no. Nti wotumi hu sɛ fire service foɔ wɔ mu a wɔn na bɛkyerɛ sɛ dan no wɔma n'ani hwɛ ne ebi a egya tɔ baabi a baabi a n'ani hwɛ ne nti no egya no nyɛ kɛse wɔ hɔ. Nti wotumi hu sɛ wei sɛ yɛyɛ no fire service foɔ nsɛ nim kɛse wɔn sɛ wɔn koraa no a ebi a wɔn no antena wɔn ho anhwɛ. antamma ammɛsra bea no. Wotumi hu sɛ nkaneafoɔ nso so ka ho. Wɔn hmm. nkanea no nenam basabasa wotumi hu sɛ nhoma no nhoma no nenam hmm. de pɛ. Hmm. Ɛna ɛdan no ankasa a yɛsie no nso yɛakyeakyea no ayɛ no sɛdeɛ pɛ ɛde nneɛma a ɛtumi hye asensɛsensɛn ho anaasɛ ɛyi nneɛma a ɛtumi hyeɛ no ɛdan no a yɛde saa nneɛma no yɛtɔn no wɔ mu no ɛwɔ kwan a ɛfa so si no. Ɛnso wei deɛ obi koraa tumi kɔgye kiosk na ɔde tɔn car parts anaa ɔde tɔn car koraa ɔde car no asisi anim hɔ na kiosk na ɔtɔn car nti obi Obiara yɛ deɛ ɔpɛ. Ɛno akyi no, wotumi hu sɛ ɛɛ nkanea ho adwuma no, wɔfrɛ biribi overloading. Overloading. Kanea ahoɔden no, sɛ woma no boro so a, obiara twe bi. Ɛkwan biara ɔno ara pɛ, ɔtwe fa deɛ ɔpɛ, ɔtwe no sɛdeɛ ɔpɛ no wɔ abere a ɔnni nimdeɛ biara wɔ wɔ ho. Anaa deɛ ɔretwe no ne nimdeɛ sua wɔ ho a, ɛtumi, egya tumi tom. Mo apɔn koraa kɔ fie no, egya tumi tom. Na yɛte sɛ nkurɔfoɔ ɛreka sɛ ɛna dum sɔ na deɛ ndeɛ. Mm, Yoo, mm. ɛno nso tumi de ba. Yɛdum light na. Yɛdum na ɛkwan a yɛfa so dundum no no. Mm. Ɛsɔ prɛko apɛ ne adeade a yɛmmɔ nkaeɛ no, ɛno nso. tumi de ba. Na mmom sɛ ɛno na ɛde baeɛ anaa nyɛ ɛno na ɛde baeɛ deɛ, ɛgye sɛ apolisifoɔ ne fayafoɔ de wɔnom nhwehwɛmu aba ansa. Nti ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛtu mmirika ɛkɔka sɛ wei na ɛde baeɛ. Ɛmfa nkɔwura sɛdeɛ ɛnyɛ ade politics mu. Nnipa sɛ yɛhwɛ no saa. Nea ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne sɛ da biara no yɛyɛ biribi bi a yɛbɛma wɔn a wɔwɔ nimdeɛ wɔ ho abɛhwɛ abɛyɛ anaa wɔn abɛhwɛ na mmara no mmara no no wɔn ataa ba abɛsrasra saa deɛ na biribi nkɔ yie a wɔn aka sɛ dabi wo no deɛ woyɛ yi deɛ woyɛ yi deɛ yɛmpene mm. yɛntwe nipa mfa wɔn nkɔ ɛno na ɛsɛ sɛ court court sɛm no nka ɛba mm. yɛsɛ Se yɛhu sɛ woyɛ sei na yɛabrɛ wo krataa sɛ bɛyi w'ano. Bɛyi w'ano. Deɛ nti a wode container bɛsi. Na woammɔ yɛn amaneɛ. Ɛne saa no a yɛatu agu mu no, yɛsuro sɛ wokɔka nipa no asɛm a ɔbɛka sɛ ɔnto aba nti no, yɛgyaa obiara na ɔyɛ deɛ ɔpɛ. Ɛno na ɛkɔfa saa nnoɔma wei ba. Nti egya no deɛ ɛfii aseɛ wɔ baabi kumaa bi, na mmom mfomsoɔ. Soa a yɛde yeyɛɛ nneɛma no nti no, na ɛno nso rema gya no ahoɔden ama n'ahoɔden akɔ soro asɛe nneɛma kyɛn sɛdeɛ nka ɛbɛsɛe no. Ɛnneɛ ahwɛfoɔ, ɛno na Tikya Kantanka repiepie mu de akyerɛ yɛn ɛnnɛ, ɛkwan a gya fa so ba, deɛ ɛbɛtumi akɔ akɔfa aba. Waka bi akyerɛ yɛn. Nkanea, yɛn nwoma. a na yɛde abebale bebree stores no ho ɛyɛ hu dodo ɛna afei nso so maintenance yɛkɔɔ sukuu yɛsua teacher kantanka se adeɛ biara should be used for the right job wate aseɛ sɛ ade yi na yɛtɔn a yɛwɔ dan a yɛtɔn ade korɔ no wɔ mu yɛnkɔfa car nkɔsi store mu kiosk dan bi mu yɛnkɔ nkɔfa diesel ne yɛde akɔ akɔsi sɛ deɛ yɛde akɔbɔ so ne si so ne yɛtɔn daabi beaeɛ biara ne deɛ yɛyɛ no wɔ hɔnom teacher wada Roma, woapinsampinsa nsɛm wei mu de akyerɛ yɛn no, ɛɛ gyahyehyeɛ no rekɔ so ara no, ɛɛ wobɛbisa dwum gya adwumayɛkuo no ɛbɛyɛ wɔn afa mu deɛ, na ɛyɛ Ashanti Regional Minister nso ɛba bɛpie mu wɔ hɔ no, yɛbɛkɔ no so. Na ɛno ansa no, wobɔɔ LOFM abrɔnsan no ho, wodii ho nkɔmmɔ. Yɛbi mu susu sɛ ɛyɛ atesɛm a yɛkɔɔ beaeɛ hɔ no ne binom keka sɛ baabi a egya no rehye no, yɛmfa nsuo a yɛde aba no ngu hɔ, na mmom LOFM abrɔnsan no a egya no ntɔ mu no na yɛde nsuo no gu ho. Meanwhile, egya no nso nni hɔnom. Yoo, asɛm ba a nkurɔfoɔ ka nea wɔpɛ. Wɔpɛ. Ɛɛ, ne yɛnni hɔ bi, nanso ɛbɛyɛ den paa sɛ fire service foɔ a wɔasua adeɛ. Adeɛ a wɔaba sɛ wɔbɛdum gya na baabi a gya nnie ɛna wɔde nsuo gu ɛbɛde ɛsɛ sɛ bi a fire service foɔ no ɛbaeɛ no ɛɛ kɔfa wɔn fi asalam deɛ na mmom wɔn yɛ fire service foɔ paa yɛ nim wɔn no deɛ a wɔn nyɛ saa menyi ni sɛ ebitumi asi saa sɛ egya da wa na wɔn de wɔn wɔn de nsuo egu ebi a nsuo no. bi na pete guu baabi a wɔdum no no, wohu sɛ wɔn nsuo no ano ɔden. Enti no, baabi a wɔde ahwɛ no, ebetumi aba sɛ ne fa baabi a ɛno nso ano ɔden bɛkɔ akɔgu saa dan no. Mm. So, na mmom sɛ ɛhɔ na wɔde wɔn ani ahwɛ sɛ gya ni hɔ, na mmom ɛhɔ na yɛkɔdum gya no no deɛ, menyi nni sɛ ebetumi asi. Yɛnka hu sɛ Egya no ano ɔden ara sɛ ebinom noanoa aduane wɔ wɔn mpata no mu ne wɔn store store no a wɔagyeɛ no. Mm. Wɔn wɔ gas mm. stove mm. esi hyehyɛ hɔ. Nti sɛ gas stove wɔ baabi na gya asan asɔ mu a, ɛbɛtɛ aboro so. Yɛtɔn ɛyi ɛngo ɛne nneɛma a egya sɔ mu a kyerɛ sɛ ɛbɛma gya no adɛ mm. kɛse no mm. ne nyinaa hyehyɛ ɛhɔ nti ɛno mmom na ɛbɛma gya no ano ayɛ den akyɛn na yɛhu no ɛkwan ɛfa so sii dan no nnua mm. dua nso hyɛ a yɛka hu sɛ ɛhye paa nti ɛno mmom na ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na yɛnnyae sɛ yɛrebɔ fayafoɔ soboɔ wɔ, ɛbɛtumi aba sɛ wɔn nso wɔbɛgye soboɔ no bi, na mmom neɛ ɛnni sɛ yɛbɔ ho soboɔ no, ma yɛmmɔ wɔn ho soboɔ wɔ hɔ. Ma yɛmmɔ wɔn soboɔ. Yɛn a yɛdi dwa no ara nso yɛka ho. Yɛnoa aduane wɔ hɔ, yɛatena hɔ atɔn nneɛma, na egya som na gas wɔ hɔ a, sɛdeɛ tikya Kantan. ɛneɛ egya no nna dae ne ho koraa. Ɛɛ Teacher Asafo yɛkɔ ɛyɛ wɔde sɛn? Wɔde ɛɛ Regional Minister Doctor Frank Amoako Hene egya hyehyeɛ no mu kɔ so na wokɔ kɔpie mu wɔ hɔ nom na wakɔ akɔyɛ panin a wabɛda Asante mantam ano yi deɛ na ɛwɔ sɛ wɔkyerɛ n'adwene kakra na yɛkɔ akɔtie video no de aba ansa na mene wo mmienu abɛdi ho nkɔmmɔ. Fire Service ni ne Regional Minister eh, ano twetwe a ɛkɔɔ so wɔ hɔnom. Ebi nso so sɛ eh, fire service foɔ anyɛ adeɛ, ebi nso ka sɛ eh, regional minister nso anyɛ adeɛ. Ka me ho ɛ. Awɛfoɔ, yɛnkɔ yɛnkɔhwɛ mfoni no mmra. Berɛ a Regional Minister Doctor Frank Amoakohene ne Fire Service foɔ mpanimfoɔ no bɛduru hɔnom a na wɔn ɛhoro so sɛ tanka a aba abɛsi hɔnom no nsuo nnim na mode abɛsi hɔnom. Nsuo no mu deɛ a montu mu ka kɔ a ebinom sɛ bi ɛrebɔ Regional Minister kwaadu sɛ wankasa yie, ebinom nso bɔ Fire Service foɔ mpanimfoɔ sɛ wankasa yie. Yɛnkɔ yɛnkɔ tie mfoni no mmra sesie. Fireman, come here, come here, come here. Bra, bra, bra. So you should be on standby. If in case of any. What kind of life that? I've been asking you about the bartender for the past one hour, and you're not telling me the truth. Enti, What kind of life is that? Wait, the ten hour in Sony. Oh, no more fighting. Who took you or Miss What, so why is he here? Who took you or Some of my boys, some of my children, If something Ah, happens, what kind of life is that? Muni free uncle, muni can uncle, you attend the Vienna. Muni free uncle, Master, call your regional commander for me. muni can free uncle. If there is no water, What kind of life is that? Bear 1 hour, na fire time la. More problem, I'm catch me. You've not told me any about any problem. Have you complained about any problem to me? You assured me that and so again, you never catch me. Did you tell me about and whether you have or no? If you have a challenge, I'm here. I can call whoever I need to call. So tell me the truth. You need drip machines to help you. Tell me, did you tell me? But you assured me that you have water in the tank. And you think that people's investment will be any here? Will be any here? Will be any here? The drip machine. I even ordered the drip machine to come here. Can you correct me? No. So, ma, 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 Manimra, Manimra, because the man's life is in danger. Obi someone where you So call them. Yeah. Manimra, Manimra, Manimra. I'm the regional minister. Am I not? So it's not a problem. Tell me, let me help you. So it's not a problem. Tell me, let me help Mfoni a ɛkɔhwɛ yi yɛ Regional Minister Frank Amoakohene. Teacher Kantanka, Regional Minister se kaa no a wabɛsi hɔ no nsuo nni mu nti fire service mpanimfoɔ no ntam kaa no mfa mfiri hɔ na wɔsan nso so aba abɛsi wɔn so sɛ wɔn hia biribi a wɔn mmra mmɛbɔ no amanneɛ na wɔn abɛgyina hɔ dɔnhwere 2 ne akyiri nsuo ne ɛhyɛn no mu nso si hɔnom. Wei na nkurɔfoɔ bi twa sɛ Mr. Abasa wo so abɛpie deɛ wadwenkyerɛ deɛ ti ɛɛ regional minister yɛ yei ɛyɛ deɛ amanfoɔ so ka sɛ fire service foɔ no nso so yɛ no ɛyɛ anaa. Yoo, adeɛ bi asi a yɛwɔ hɔnom a wɔn wɔ ho nimdeɛ. Ɛna yɛwɔ wɔn nso a biribiara a ɛwɔ wiase biara no ɛsiane sɛ yɛne saa nneɛma no nyinaa na ɛte nti yɛnim ho biribi kakra na mmom yɛnnim no pii. Sɛ yɛnim biribi ho nsɛm bi a, ɛni kwan sɛ yɛkɔgye bɔ yɛ bo sɛ yɛn na yɛkɔkyerɛ sɛ deɛ yɛyɛ. Fayafoɔ na wɔnom aba. ɛna wɔn ba abɛdum gya. Enti yɛnkɔ nkɔgye wɔn command no anaasɛ wɔn ɛkwan a ɛsɛ sɛ wɔfa so yɛ wɔn adwuma nyɛ. Sɛ nti ne sɛ ebia yɛn ne yɛyɛ regional minister anaasɛ na yɛyɛ president. Mm. Dabi. Sɛ wɔn wɔn bɛyɛ saa koraa na nyɛ sɛ ntɔkwasɛm mu, mm. abufuo ne ateatea ne ahunahuna mu. Ɛni kɔ a sɛ ɛyɛ saa. Yɛyɛ nnipa, enti ɛtɔ da bi a biribi saa nso tumi si. Na ɛsi nso a, ɛnkyerɛ sɛ yɛdi bem. Enti eh, regional minister hɔ deɛ no no, ɛna wɔnom nso so no nyiyi ano nso nso ka ho bi. Ebi a ntoboahyɛ na regional minister saa mmerɛ no, obiara ho hyehye no. So ɔno ɛyi ɛkwan a ɔfa so ɔbɛpie hɔ no mm. na ne ne ho bɛdɛre no akyɛn me ne wo mm, sa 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 regional minister obiara bɛbɔ no sobo nti saa de no nti nanso na yɛ sɛ nka ɔyɛ na fam kakra ɔba fam mm. so amba saa ɛna deɛ efisɛ regional minister wakɔ sukuu aduru akyiri ɔyɛ ɔyɛ dɔkta dɔkta sɛ ebi a nwoma mu dɔkta osua nwoma kɔ akyiri. Ɛno nso nkyerɛ sɛ onim gya ho Sa ɔwɔ gya mu ho nimdeɛ. Mm, saa ne teɛ. So obiara ne ne deɛ, na mmom biribi kakra deɛ, mm. ebi a onim. Mm. Ɛɛ sɛ firefoɔ redum gya a, mm. wɔn ara na nim kwan a wɔfa so dum wɔn gya. Ɛtɔ da bi a wɔbɛkɔ akɔhu sɛ ɛyi no bi sisi hɔnom yɛ a nsuo ni mu. Mm. Saa deɛ esisi hɔ nsuo ni mu no, ebinom kɔ yɛ a wɔkɔfa nsuo abɛgu deɛ ɛsi hɔ no mu mm. ansa na deɛ ɛsi hɔ no akɔdum gya no nyɛ deɛ ɛtɔ da bi nso a deɛ ɛto kɔ no a ɛkɔsesa nsuo agu mu ɛno ara nso tumi bɛgyina hɔ ɛsan dum gya. Na sɛ yɛwɔ deɛ kaa na ɛdum gya no yɛwɔ deɛ ɛkɔfa nsuo kaa na ɛkɔfa nsuo ɛno ara bi tumi dum gya no mmom tumi kyɛ wɔn mmienu sɛ monkɔsesa nsuo no mɛgu yɛ deɛ no mu mm. na yɛmfa num no na monsan ntu mmirika nkɔsa bi mmra. Nti mo mmra no na yɛde deɛ mode gu yɛ deɛ mu no na asana mm. mo nso mode foforɔ abɛgu. Wɔn tumi yɛ no saa. Mm. Ebi a no bi ɛna wɔn hunu yɛ a ɛɛ wɔn abufu yɛ. Mm. Wɔn ɛɛ wɔn nsuo no nso wɔn de dum gya no a sɛ ɛyi ɛɛ ohunu kɛseɛ yɛ nsuo pii na ɛwɔ mu. Ɛnso wɔn Gyae, wɔn de dum gya no a, nsuo a ɛfiri mu ba no, kyerɛ sɛ wobɔ w'ani a nyina nyina sa. Hmm. Nti mpɛn pii no yɛsisi adan bi saa no a, ɛsɛ sɛ baabi a wɔn bu nsuo no bi ɛbɛn saa bea no. Wɔn si na wɔn atoto pipes na ɛwɔ hɔ no mu. Yoo, yɛtoto mu a ɛde na ɔno na yɛbɛbɔ no sobo. Tete yɛn sɛ wɔkɔ akyiri ansa na wɔanya bi aba. Nea ɛtɔ so mmienu. Nu no ɛɛ ɛɛ yi yɛfrɛ no sɛn pipe no yɛato mu koraa no a baabi a yɛ a wɔn no ebu wɔn nsuo no ɛno deɛ nka no. Nka no. So efi sɛ amena donkodonko amena bi wɔ hɔ a yɛde ɛyi akata so wɔn bie na wɔn de wɔn ayi n'ahyɛ mu na ɛtwe nsuo no bɛgu ayi no mu nti ne deɛ nfa pipe a yɛato mu ho. Na ne nyinaa ne sɛ saa de no a. Bea no a wɔbɛnya saa ade no de abu nsuo no no, yɛ a na nkurɔfoɔ de wɔn kiosk ne wɔn adan asisi so. Mm. Ebi koraa ɔno faani no a ɔbaa hɔ no. Onim baabi ade no wɔ. Onim baabi a ɛwɔ. Ah. Onim baabi a ɛwɔ kyerɛ sɛ yɛtumi koraa ma no ayi eh, transfer. Ebi a ɔbaeɛ no ɔnkɔɔ baabi saa ɛda. Mm. So nti mm. afei na ɔrekɔpɛ. So nti. Ɛno nkyerɛ sɛ ebia wɔn nso mfomsoɔ nni wɔn ho, na mmom mfa supɔ no ngu wɔn so, ne nyina ngu wɔn so. Wo a wode ayi kiosk kɔsii ayi so anaa wosii dan sii Esii so no. esii no, wo deɛ wommɔ wommɔ wonka wo deɛ nka ho. Wommɔ ho soboɔ. So ahu? Ɛna wɔn a ɛsɛ sɛ wɔhwɛ sɛ saa deɛ no yɛ, wɔn na ɛkɔ hɔ ɛkɔgyegye sika ɛfiri edwamfoɔ no hɔ. Enti da biara wɔn di hɔ ahyerɛ no, wɔn nhu sɛ obi. Beaeɛ sei ɛwɔ ha. Yɛakata saa nneɛma no so. Mm. Nti wobɛtumi ahu sɛ ebi a wɔn deɛ wɔn deɛ sikagyeɛ no ara na ehia wɔn. Wɔn deɛ ɛɛ wotɔn nneɛma ɛna wosɔn nneɛma ɛɛ yɛate tekiti ama wo. Ɛno deɛ ɛno nko ara na wɔyɛ. Nti ohun biribi koraa ɔkɔ a ɔnkɔka. Ɔnkɔka. Ɛna deɛ ɔte ɔfisi no nso no ɔno nso ɔntaa ma hɔ. Yɛanka Ɛsɛ sɛ wɔtaa ba hɔ bɛhwɛ sɛ sɛn na ɛkɔ. Wɔn nso nyɛ nyɛ adeɛ a wɔhyɛ da yɛ wɔn adwuma yie. So ɛna sɛ obi koraa yɛ saa bɔne no na sɛ wode no kɔgyina kɔɔto. kɔɔto a, lɔya ɛka bi dendenden ama no mm. sɛ bɛyɛ a ɔbɛfa ne ho adi mm. ama obiara abɔ ne nsam ama lɔya sɛ lɔya aben. Na mmom sɛ ade anka lɔya yɛate no ɔman dɔ so a, nka woyɛ bɔne a na lɔya wo ne aban na anya asɛm a, nka lɔya ba a ɔhwɛ sɛ ade no a wayɛ no ɛtia aban a, ɔbɛkɔ akɔsrɛ na ama wɔ na mmom ɔnyi nyina mu sɛ ɔka bi ama wo saa. Nti wo koraa no woyɛ bɔne a wobɛhu sɛ ei, mahwɛ yɛ a me lɔya koraa a mekɔfa no no koraa no ɛtia aban no deɛ, woanhwɛ a ɔnyɛ yere ne ho nka asɛm no. Nea ɛtɔ so mmienu, polisini no a ɔse ɔmakye nipa no mfa no nkɔ no, ɔtumi de no duru kwan mu na ɔgya no. Wɔgye no biribi. Hmm, sɛ ɔgye no biribi, sɛ ɔanye no biribi. Wɔgya no ma no akɔ. Na wɔgya no. Hmm. Ɛɛ, ɔbɔ mmɔden nso na ɔde no kɔdu kɔɔto nso a, yɛtu hyɛ da saa. Kɔ ne bra, kɔ ne bra, yɛbɛtena so da sei, na ɔte fie didi nom. Hmm, nti Wobɛhu ara ne sɛ na nipa no a ɔyɛ bɔne no yɛgyaa no na ɔba sɛ nyɛ me nie. Hmm. Ɛno pa ho koraa no sɛ magistrate anaasɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ judge a ɔno nso bɛbua asɛm no, ɔno nso ɔnhwɛ ɛɛ mfiri aban no fa. Hmm. Na ɔno nso ayɛ no nwanwan. Sɛ ade anka alɔyafoɔ, agyagyefoɔ, ɛɛ Apolisifoɔ reyɛ wɔn adwuma yie ɛna ɔman no dodoɔ no aka no koraa nyɛ wɔn adwuma yie a ɛnka nneɛma bɛtotɔ yie nneɛma bɛtotɔ yie papapapa. Ɛnso saa wɔn mu a ɛsɛ wɔn sɔ mu yie no wɔn mmom deɛ no ɛnyɛ papa. Baabi a nka bɛtumi koraa ahwɛ deɛ odi fɔ no ade no akɔ gyina court. Nanso wopa kɔfa KMA. Wogyina kɔɔto sisi a, wo na wobɛdi fɔ. Efisɛ wɔn nyinaa hu wɔn ho sɛ wɔyɛ adeɛ baako. Nti no, wo no nso hu biribi saa no a, wonkɔbie w'ano nkɔka na sɛbe wakɔfa ɛka. Nti saa nnoɔma no nyinaa nkɔ yie mmom. Nea ɛtɔ so bio mu nso yɛ, ɛhefa na fire service Ni no ofiri a ɔbɛyɛ fire service sɛ hmm. ɔkɔ sukuu ɔkɔ sukuu yɛnom nso a yɛdi dwa no bebree akɔ sukuu ɛnɛ deɛ wɔn a wɔakɔ sukuu dɔɔso wobɛkɔ akɔto obi koraa no ɔyɛ ɔyɛ university graduate a bi a ɔtɔn eh, phones hmm. so anaasɛ ɔtɔn biribi foforɔ ɛnso onim ɛyi ɛyi firefoɔ nnwuma ho hwee. Enti yɛkɔ sukuu a, adɛn nti na yɛmfa saa nnoɔma no mmom nwura sukuu mu? Sɛ memfi sukuu mmra no, na mennim ɛɛ nsuo ayi water and sewage foɔ ho nneɛma kakra, na mennim fire foɔ nneɛma kakra, na mennim ɛdan yɛ a sɛ yɛyɛ technical drawing ɛkame ayɛ sɛ obiara yɛ ayi so na saa nneɛma no nyinaa no yɛsuasua no kakra kakra ɛnso wokɔ a nkwadaa sukuu a wɔkɔ ɛnɛ mmere no wobɛhu na saa nneɛma no nyinaa nim ɛwɔ mu koraa yɛnkyerɛ sɛ tikya no a ɔkyerɛ adeɛ ɔno nsɔhwɛ no a wokɔ wokɔtwa no ɛna hia no nti ɔde n'ani kankan a past questions no megyegyegye deɛ taa ba no na ma mo ayɛ nti sɛ yɛmusa electricity ho asɛm a ade nti na mm. anaa fire fo ho asɛm a ade nti na mebɛkyerɛ sɛ mansɔre nti yɛn nyinaa yɛdi fɔ no bi so ɛno na ɛsɛ sɛ seesei ɛdane yɛnsua biribi mfa radio yɛ ayɛyɛ yi mm. ɛne tv yɛ ayɛyɛ yi ɛsɛ sɛ programs bi ba ma yɛbɛsua adeɛ wɔ so. Yɛsua adeɛ wɔ so. Mm. Ɛsɛ sɛ yɛkɔ sukuu mu nso a saa nneɛma wɔ yɛbobɔ so na nso yɛhu. Ɛna sɛ obi nso di ɛyɛ saa nneɛma no di fɔ wɔ ho a, ɛsiane sɛ ɛbɛtumi akɔfa atoyerɛnkyɛm kɛseɛ sɛdeɛ ɛba yɛ aba yi nti no, nnipa sɛ yɛde ne ho kyekyɛ no saa. Yɛde ne gyina mmara no ano. So ɛsɛ sɛ sɛ n'asotwe no ano yɛ den. Ɛsɛ sɛ wɔn a ɛsɛ sɛ wɔhwɛ ma nneɛma totɔ yie nso, ne kwan so wɔbubu wɔn ani gu nneɛma so. Mm. Ɛsɛ sɛ wɔn nso so ɛyɛ. Ɛsɛ sɛ mmara no a yɛhyehyɛ wɔ saa nneɛma no mu nyinaa, yɛkɔ sukuu mu a, ansa na wonwie sukuu no, na saa nneɛma nketenkete no wonim. Sane teɛ. Saa bylaws ne ade ade ne nyinaa. Na ne nyinaa wɔ tirim. Ɛnso nyɛ no ɛna yɛkɔkyerɛ yɛn. Ɛtikya ɛɛ fire service ni baako. Ase sɛ sɛmtwerɛfoɔ ne ne yɛ interview twetwetwe nkɔmmɔ no ɔyi kasa bi sɛ ɛnyɛ nteanteamu ɛna ɛdi dum gya. Yoo ɛyi ɛɛ nipa kasa deɛ. Yɛ ne gyina mmerɛ a ɔkaa saa asɛm no ɛne sɛdeɛ ɔno ankasa ne ho paapaa no fa. Nti ɛba saa a wobɛhu sɛ bɔkɔɔ a yɛde kasa no wode ɛtumi yera mm. sɛdeɛ ebi to ɛyɛ ɛfɛ no sɛ regional minister ɛna ɔno nso bi ato no no kasa sɛ yɛka sɛ yɛfa regional minister nsɛm a ɔkae ne sɛdeɛ ɔsi kaa no a, wobɛhu sɛ bɛkɔ akɔsi sɛ ebi a wankasa yie. Wankasa yie. Saa na ɔno nso fire. Mm, saa na wakɔsi. Ɔno nso so ɛyɛ ebie. Nti obi a ɛyɛ bi. Obi Saa na nkurɔfoɔ a ɛretwa mu nso ɛredi atɛm. Ɛredi aba atɛm, ɛredi ɛredi akyame atɛm, ɛredi ɛyi ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ. obiara so ɛno nso no nkyerɛ sɛ yɛnyɛ saa hmm. yɛhu sɛ yɛana ɛgya yi bi ɛsisi wɔ aborɔfo ma mu ne adeɛ ade nti sɛ deɛ yɛ a yɛsuban a yɛyɛ a na yɛda no adiɛ no saa na aborɔfo no wɔn da no adie mhm. wotumi sɛ din obiara nkɔhwɛ bi wɔn a wɔkɔgyina hɔ sɛ wɔhwɛ bi no wɔn kurom a yɛnyɛ saa hmm. wɔn nso nim sɛ wɔn nyɛ saa ɛwɔ wɔn mmara mu, yɛasan akyɛ wɔn wɔ sukuu mu, yɛn nso yɛ deɛ yɛankyerɛ yɛn nti. Yɛguguɔ. Hmm. Sɛ biribi pa yɛ obiara mfa ho sɛ ɔbɛbɔ wura egya no mu ne bi koraa yɛti na ayɛ sɛ yɛante biribi asa nka wobɛhu sɛ obi wɔ hɔ a ɔsɛ metɔn wei ɛne ɛno deɛ ɛna megya me sika bi wɔ hɔ mekɔ akɔfa na nka egya no ahye wei deɛ yɛtwa yɛante biribi asa ɛnso ɛtumi si. Hmm. Ebinom nso so ɛɛfa ho akeka nsɛm a ɛnni kwan sɛ wɔn ka. Ebi wɔ hɔ a ne sika ahyeɛ wɔ hɔ a ogya no hɔ. Ebi a ebi a 20 cedis bi nso wɔbɛka sɛ 200 million. Mm, ɛnya ahye ne deɛ. Ɛno nso nkyerɛ sɛ obi deɛ kɛse anhye. Mm. Obi deɛ kɛse ahye a ɛhɔ na ɛsɛ ɔde sika guo. Mm. Nka ehunu yei sika deɛ mo ne bankfoɔ koraa. koraa yɛ yi wɔ sika kɛseɛ ba wɔn nsam na wɔn bɛgye kɔ nti wɔn bɛba bɛgye akɔ koraa adeɛ kyɛ anɔpa a wɔn asan de bi abrɛ wo na wɔde ayɛ nsesa ne ade wo mpɛ sɛ obi bɛhu wo ntwuo mu nti wode ne nyinaa gu hɔ hyia waa na wopɛ na ahyeɛ waa na wopɛ na ahyeɛ mene tikya kantanka na ɛde ahyɛ mu nɛ ɛɛ sɛdeɛ tikya kantanka ɛkyerɛ yɛ no woduru ɛyɛ Hello FM akyire hɔnom a kane baabi a na railway no wɔ no a ɛhɔ na gya no te a te sɛ ɛhye hɔnom papapapa na me tikya kantanka ɛtwetwe mu a yɛbɔbɔ mu. Tikya wei a asi nyinaa no hwan ne yɛmfa soboɔ no nkɔ bɔ no? Yoo, soboɔ no deɛ sɛ yɛde yɛde bɛbɔ yɛn nyinaa na hmm. obi wɔ hɔ a ne deɛ so kyɛn obi deɛ. Hwan deɛ ne so deɛ so paa deɛ bɛyɛ KMA. KMA Kumasi Metropolitan Assembly. KMA foɔ na hwɛ maa saa yɛsii dan a kwan na ho mm. ama firefoɔ kora bɛdum gya wɔn nya baabi a wɔbɛfa mm. wɔn na wɔn hwɛ ɛna ɛdan deɛ nka obiara mɛtua ne sika no mfa ma professionals mm. na wɔn nsi no kama na wɔn ngya kwan to baabi a ɛsɛ sɛ kwan da wei deɛ wokɔ wokɔ fa waa wo nneɛma na waa wo deɛ abɛyɛ no sɛdeɛ wopɛ na nwononwona yɛ. Na ɛkwan no yɛ double road koraa na wobɛduru baabi na yɛagye kwan no fa baako abɔ so. Kemefo so tumi ba hɔ ba bɛgye mm. bɛma wɔn sɛbi eh, tax ɛma wɔn tua mm. ɛne ade nyinaa. Ɛno nti ne kɛseɛ no deɛ wɔn na yɛde bɛbɔ wɔn. Woba fire service foɔ hɔ a mm. yɛbɛka sɛ wɔn nso ɛɛ ɛka ho na wɔn ka ho a. Wɔn deɛ no kɛseɛ yɛ sɛn? Ɛdeɛ koraa a yɛde kɔdum dwa no wɔn ni bi. Mm, mm. Ɛyi yɛfrɛ no sɛn? Ɛɛm KMA foɔ no ankasa yɛ a na wɔn wɔ bi. Mm. Ɛduu saa mmerɛ no sɛ nka bɛn bɛbi nsuo no wɔ. Ɛyi na wɔn ni bi na asɛ. Mm. Mɛnhyia ɛbɛn na wɔn ni bi. Nti wɔn kɔ kyerɛpakyerɛ hwɛ traffic ne ade ade yi. Mm. Wahu? Ebi koraa mehuu sɛ baako yɛatwerɛ ho sɛ Mampɔnten. Hwɛ baabi a kaa bɛfiri Mampɔnten aba abɛduru a. Na ewia na yɛasan akɔka sɛ fayafoɔ oo fayafoɔ. Na fire no ɛbaa saa no, egya no baa saa no, nka ɛyɛ sɛ yɛn ani abere sɛ nka yɛdum gya, nka ebi koraa nka ɛsɛ yɛhunu ɛyi wɔn mfidie no, wɔn kaa no, ehu bɛyɛ sɛ aduonum ɛne akyire ɛne akyire nso sɛ na ehu wobɛtumi akan bi a ɛnan bi mmiɛnsa bi so nti no ɔno na ɔde soboɔ no kɔbɔ no dabi ɛwɔ mu sɛ ɛtɔ da bi a ɔka sɛ wɔn mmra baabi a wɔnom mma ntɛm nso bia no wɔn kɔyɛ adwuma baabi hwɛ sɛ airport plane egya tɔ mu a nti kyɛn biara no na esi ma nhyia no na sɛ bi a plane atu firi Nkran ɛreba a, na gya ɛrehye koraa no a, wɔn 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 ahwɛ yie a, wɔn mmu agya no, wɔn bɛtwɛn plane no, mm. efi sɛ nnɔɔso. Mm. Aseɛ ne sɛ aseɛ ne sɛ biribi a wɔ wiase biara aban na ɛsɛ sɛ ɔtɔ. Ɔtɔ. Aban no nso nyɛ mu na nka ɛfa no sɛ ɛɛ community biara anaasɛ mpɔtamu biara nyɛ n'adeɛ no. Mm. Aban biara ba a ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyae mu. Mm. Wobɛhu aban wɔsɛ makra ayi ɛyi fire tender anaa deɛ dum nsuo yɛ makra ɛyi hundred. Mm, ɛso wɔboa. Sɛ yɛ mpa o so ɔboa ɛyɛ ampa koraa ɛyɛ sɛn hundred mm. ɔman no nyinaa. Hundred. 34.7 million population. Eti no aban n'ahoɔden ɛhɔ na ɛbɛso. Mm. Ebi wɔ hɔ a nom nka wei no ɛyɛ yi wɔn sɛ binom koraa collapse ne ade ade mm. ɛsɛ sɛ ambulance mm. so aban ambulance menyini sɛ wokan a wobɛnya ɛyi ɛyi thousand ɛyi ɛyi thousand ɔman no nyinaa mu ade thousand thousand ambulance thousand wobɛnya Ghana nyinaa wo menyini sɛ woka no nyinaa bɔ mu bɛdu thousand nso Yɛka no yie paa a nka bɛyɛ regions bɛyɛ mmiɛnsa pɛ na nka ɛsɛ sɛ ɛmu ambulance yɛ thousand anaasɛ fire tender no ɛsɛ sɛ nka ɛyɛ region biara ne nkuro akɛseɛ mu a egya taa hyehyeɛ no ka yɛhu sɛ Kumase borɔno biara so ɛwɔ baako anaasɛ ɛyi wɔn office no nka bi a bɛyɛ sɛ aduonu na sam hɔ na nsuo gum ɛnso Aban hoɔden nnuru saa. Aban nyae na nka yɛnka sɛ ɛɛ amakom mo ara montɔ mo ayi. Tender baako. Haa nka wogye mu saa. Kɔmbɛtɔ. Nka ankorakora ɛwɔ aburokyire wɔ ne ɛwɔ apɔtɛ. Nka wɔn bɛtumi o. Nso aban no kɔkra na ɔno ara yɛ no sɛdeɛ ɔpɛ no. Ɔkra baako a waka sɛ makra du. Baako bo yɛ ebi a hundred million a wayɛ no three hundred million ne sa nti mu nyama yɛ ayɛ bɛtɔ ɛyi so wɔn Ghana nti ɛɛ saa na ɛkɔ na yɛn fa so boɔ no mmɔ aban bi aban bi sɛ saa na wɔn nyinaa wɔn nyinaa teɛ saa saa na teɛ mm, so saa na wɔn nyinaa teɛ nti na wɔn ntumi nka sɛ ɛna wei mbrɛ so ɛna seesiesie ɛyi ɛɛ. Ade a ɛdum gya yi, ɛfiri sɛ yɛnya independent bɛpem nnɛ, sɛ nka ɛsɛ sɛ da biara na ɛdɔɔso. Nti ɛni hɔ a wontumi nkɔka sɛ deɛ ɔkɔɔ n'ano yɛe hɔ na ɔayɛ anaa deɛ ɔbaa nnora yi ara na ayɛ. Yɛn nyinaa ɔman no na ayɛ. Mm, nti nwanwan. Nwanwan, tikya kantanka. Tikya yɛbɛsɔre yɛ dwumadie no so. Egya hyehyeɛ Emu korɔ ne ɛba, deɛ yɛde soboɔ bɔ no, ɛdeɛn na ɛbɛtumi de asɔ wei nyina ano? Deɛn na wosusu? Yɛwɔ nneɛma pii. Ɛsɛ sɛ obiara adwuma onya ho aka deɛ. Mm. Sɛ wanya ne nyinaa koraa onya kakra. Saa no te. Ɛsɛ sɛ nimdeɛ ɛba saa nnoɔma no ho. Yɛ a yɛnsua wɔ sukuu mu na yɛnsua wɔ radio so ne TV so. Mm. Ɛsɛ sɛ kɔ so. Wokɔ yɛ yi, ɛɛ baabi a wobɛkɔ sɛ obi nkɔbɔ ho dawuro no, deɛ ɔrebɔ ho dawuro no ɛɛpɛ sɛ wotua ne ka. Mm. So ho ne ɛyi ɛyi radio stations ne TV station wodiri sɛ wakɔduru aban deɛ koraa ɔbɛgye ɔbɛgye sika ansa na ɛyi mm. wayɔ wabɔ ho dawuro nti ɛyɛ sɛ Sɛ nnoɔma bi wɔ hɔ a yɛn nyinaa nso so atu ho akyɛ ba, na aban nhyehyɛeɛ nso na ɛbɛma saa nnoɔma no aba. Nti yɛbobɔ bobɔ bobɔ a na akɔ akɔgu aban no ara so. Efisɛ yɛka subasɛm a aban. Yɛka ayi. Hospital asɛm a. Ayi yɛfrɛ no sɛ nneɛma a nkurɔfoɔ de bɛyɛ adwuma aban ebi sɛ wɔn agye sɛ wɔyɛ. Wɔyɛ ne nyina. Wakɛntɛn soɔ. Nti wakɛntɛn so da yɛbobɔ bobɔ a na waa hɔ na ɛba. Waa hɔ na ɛba. Yɛbobɔ bobɔ bobɔ a aban yi wɔ hɔ na ɛba. Yɛmfa sɛ deɛ ɔkɔɔyɛ yɛmfa sɛ deɛ waba nnora. Me ne teacher Kantanka ɛna yɛba bɛdi. N'agya hyehye yɛ too yɛn Asanteman n'ano efiada etwaa muo no. Aha na berɛ ma yɛ kwan ama yɛde yɛn nkɔmmɔ twetweɛ no aba n'awieɛ. Tikya wɔ afotuo bi de ma yɛ maame na wɔdi dwa wɔ mpatamu bi te sɛ baabi a n'ano gya tooeɛ anaa? No, baabiara sɛ aban mmara no yɛmmɔ mmɔden ara sɛ aban nhyehyɛeɛ no yɛde bɛyɛ adwuma. Saa. Na woyɛ yi obi de ɛtoto kɔkɔɔ Ɛwɔ nkyɛn. ɛwɔ ɛyi baabi a ɛyi obi ɛtɔn ɛngo baabi a obi ɛtɔn nneɛma a egya tɔ mu a Egya tɔ mu a ɛbɛhyeɛ ɛbɛhyeɛ. nso so wonam hɔ a wohu sɛ yɛto kɔkɔɔ wɔ hɔ nti ɛnɛ deɛ deɛ ebi a mfiri kɔkɔɔ wura o ɔkyena bɛtumi akɔkɔɔ wura ɛnɛ ebi a na ɛyɛ yi o egya o mm. ɔkyena bi a na yɛ nsuo ɛna ebu dan no agu yɛ soɔ mm. efisɛ yɛn si ne yie efisɛ yɛn si ne yie kɔkɔɔ wura fa baabi atoto kɔkɔɔ no fa sɔle hɔ baabi a ngo ne diesel ne nyinaa pɛ baabi kɔbɔ wɔ asese kɔtoto kɔkɔɔ akɔso kutu adaroma ɛna ɛde nnɛ nkɔmɔtwetwe yɛ brɛ ɔfrɛ no 0553075526 top solo electricals na nkanea tete gu yɛ so sɛ sukɔ twea yi ae wɔn adaroma ne aba bɛtena hanom 02 41729733 Oyika Herbal Bitters bɛrima ɛkɔbɔ no nsia pɛ bi na twitwa bi ne sipi ne sita 0548989435 maame Rita de bɛbrɛ Joseph deɛ ɔno baako ne nyinaa ɔde kaa ɛde abrɛw Joyce Enterprise ɔtɔn kaa ho nneɛma Original Car Plus ɛwɔ Asafo YF Junction frɛ no 0533680771 Sister Sandra kɔnmuadeɛ hwenimadeɛ so mu nkafo ne nkatantentan deɛ ɛkeka ho ɛmaa mo nneɛma no bi deɛ ɛfo deɛ ɛfo wɔnyini no nhyɛ ne hae. Wɔ Kote, Covet. Frɛ no ɛ na wɔmfa nneɛma no mforo hyɛn na mfa mmerɛ wo seesei ɛ baabi biara a wowɔ. 0542857566 Aha ɛna yɛde nkɔmmɔ twetwe no nyinaa ɛsi. Teacher, meda wo ase sɛ wogyee berɛ na woba ma yɛsua adeɛ. Ɛnnɛ yɛhu kwan a yɛbɛfa so abɔ yɛn ho ban afiri gyahyehyeɛ ho. Yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa soɔ na baabi a ɛnni kwan sɛ yɛde egya kɔ bɛn, yɛmfa nkɔ bɛn. Yɛahu kwan a yɛbɛfa so adeɛ biara a ɛwɔ sɛ yɛtɔn biara. ɛne ɛdan a ɛwɔ sɛ yɛde koko gu mu ne nyinaa yɛasua de afiri hɔ. Yɛbɛda wo ase. Me din de Aduana Dehyeɛ Bediako Makram.